I'm in love with you. You are in love with someone. The truth is you are mine, and I am yours. Stolen chef, stolen chef, stolen chef. Hey, I won't cry. When you baby, I couldn't dominant in the be. Love me because I love you. I would never. What the one on your car? That's right. It doesn't work like that. It's of course. Oh, baby, ya. Too high, ya. Ako. Hayo ya. Ah? What's my baby doing? What's your baby ayo ya? My very weak. I'm ready. Ako. I'm wrong. Ako. Ako nyam. Oh. Then yes, mommy. Ah. Yes, mommy na manyam. Amen me. This is my only yes. Amen yes. Neighbor for na nyam ya. Ako. Ah, mama. Me can't tell say wonyim. Won't do wonyim no nim say wonyim. Me. Ako. I'm not pregnant. Me penyimu. No pregnancy. Hedo ochire. Me ye penyimu. Hey. Etu tifia no. Utimi pie kwa abonten. Ane be ma koda na minim. Ako wo say wonyim. Me kan no ba no to. Ha! Uti wo hwehwe o. O ka hwan na hwan? Wo mu ade. Hey, me na metina ha men kan hwe o ba kama. Do you know something? Let me go out and get it. Who come me battle? Mommy, let me get a test. I'm from Brennan. What test? Pregnancy test. I'm not pregnancy. I'm saying, me say me a penny. My show won't say. Mama, I'm not. I like a Canadian. I'm not pregnancy. Ako? Me a virgin. What to meet Nefia? Any Bema, Equada. I'm pure one thing. I'm a virgin. I'm not pregnancy. Mommy, let me get the test. I am testing on that. So. When I love is in love with someone. My friend also might be tweener. Hello. Good evening. Hey, Nanya, but no me no one can say. When I'm kasa straight see, are they? Ah. If you say me buy ye, on my name. Nti me frɛ bu say de nti a wo ma ne miska. Waja me kwan na waja me kwan asika no na ade ma me. Muja me kwan no man faka. Me ba na di sen. Ele sem na kan sa no. Ah, u ta me sa na. Because me hwe ma if so ba ma brabo me nya obone. De na me de ayo. Na mebo woda obi fine nipa no dan ena me ba ho no ma isi a me die wa mama firi ho no ma wie na ma firi ho no ma wie na wan kasa wo ye wa dwe se obe ma ne me no wo se ka jam se wo nya bia na wo de aba enkomo na de dada wo ni me die na enu abia na wo se ye no sana wo kan adena mebo adena Uma sister ni hu se de me ka chense me sister me brother na wono uma ne nye sa ne se mo bi wo ho no ma waboa na de wu yi what ka sister what did him say enye me nua no sa no krabe no aka chere waka bibia kire no me de me nka se me ba ho ma ba begu ani ma ase me nka se me ba begu ba akola no wo ba na sem na me iko enye me wo ba na sem na me ka so obedidi no eno wa sem na me ka onya bia ho na ugina yo wo ye ni paboni nyu he ehumobro ni umu ho ehumobro anka se bi ni umu se da usi tie pa nyankopɔ timi favor wo sa ne ma ne me pa da me won se da dwumboni wo timi wo adwini nyina e black ne nya me favor wo no ka hu se nya me do na sa ne ma we se nyina firi hu sa omo nyina firi hu sa won ha wo be se akura pa pipa na abewe se wo nima
Akate kon. Akate no. Sister. Call. Echina call. Me do bag ngwa kuja call. Ono ko chichim to sister be understand call mo be betimi di aboa wo sister. E said dey kwa dey enyo. I have bla ye bla wa enyo. E say oba e wa yi na enyo. Se me ka chiro be chechem me ka chiro say. E tu ye sure say wa ba no. Wa firi honum na wa ba no. Obe show. Oso wa ka chire no. Oba ye di say 10% score ma ubi wo friend atin some waka chiro oso odi ka ma gen na ya are e na oso fa ko pay so e bia na gen no asem papa bia obetimi aka na obetimi aboa wo ahyew nti e chena ko ana ngo chacha ba ko aji Black. Hey, na ono obi ye de ni bomiduana. woni suban ba wa fa fofo le pa wa do wato fom o Okay, on fa me to fom. wa do wato fom Odi me ato fom. me so wa do wato Na wo obi e de na to fom a. Na de da wo da fom na akudi e ba fa do o si so na ba fom on. na me se chira ko ho I'm in love with you. You are in love with someone. Asemezi wo fi ha wase me ma me aka chiro Asambe. Yet na hana made no buy was so a week in a body pains a whole lot. Na mpanyu for the only momunim a kwan mo fa so check his obi nyama na obi check ya onyem. Ono. Wanyem. Onyem. Ewe. Obi azim. Ewe. Oso no wan anyem. Oso no na nyem. Hwan? Wo. Me. Ame. What do me? Wone wan anyem. Me na odo bu fe one na oso no onyem. Oso no me menyem. Wo jade wa abodam. Oba onyem ni be mo onyem oso. Wone me na anyem. Na me hu me ho da. Me hu ne ho da. Wa bodam titin toast wo fin su dwom. Me de me bisa na oso ne wa de da papa. Hey, mame, mesrew. Enfa me nkosa ade no. Asem na oba be ka kire me no. Na me de maye den. Ya bi no wona me na nyima nka me giro nka me nim. Ko ma me ka kire me. Me nyam na me kan ye, me ndwa me bisa. Enfa me nko mesrew, enfa me nkosa level no. Enfa me nkosa level no. Na so one wa de da na wonyem. Wo jade. Me wa ha no be ka no da bi won tumi nkasa asem no. On tumi nkasa asem no jani o ka no. Se me wona me na nyim. Wa bodam titin to hwehwu e wo fin su dwom. Me nya ofin su dwom, wana me firi. Ti pe foforo ka no so on wa de. Kama so wona me na nyim. Wona wan na ada. Wo. On tumi ne me na. Me fa me ma me na bisa nana. An. Wa pie. Kama me ntia so wona me na nyim. Oh so papa. Me ho be re wo so. Oh so si. Mami da bi. O se oni e wo ka no wo sese. Dia na wo dia na wo pese wo kire. So start e. Dia na wo pese wo kire. So start e horo dodo. Me sheda na me do fa o me suspect o. Koso no fi o mpie. Nti ono hwan na nya. Wo sheda na wo suspect na chese nipa no won kan hwe na wo ba betena se ba be ka bi ato no. So me sore na me nipa no kokon ya. Wa ma me na kwa ko. Me hu so sei. Me hu ne ho da wo. Me hu ne ho da. Nti ono hwan na nya. Awo ba be kasa asem we di achem nipa no so nka sa asem no. Obuna funu de me ntase ba ku sei. Eye me enyamia. Obi si wa pa na enyamia. Suspect na obo me no wa anya ade. Nti ono hwan na nya. Na me sa question we kwa na obusam nya na baby tutu no one wan anyim na ade o pia okoba me ne na pie. Akosi o pie ko hin na ba. O mpie. Eno na ye me nwanwa no. Eno na ye me nwanwa no. So o mpie a watima ade. Anyem e wo fie ha be ma ba ko penya ni ti fie ha. Ye ne be ma ba ko penya ti fie ha. Ti wo kan ma na kwa akosise. Wo ne be ma ba ko na ti fie ha sei. Da bi wo ye sa so what me rant so me pesa ade no. Sese. Na ko so yo ba fo. Oyo ba na wo da bi wo ba be pe me kra me bra me brim. Wo ba ya na me de me ho ma wa na. Da bi o ka bra wo brem. Enfa me tutu me tiri won mpama be pe oni ade ade. Ohima me minimum standard. Minim ni me pe. Onye me tai. Anya ne class ni me. Tim srawo. So wanyemo a onko we ba bi ani nsin ni yede ifru. Men fama me sheme. Ni akosia no okọ market na ofa baby ana asese.
Because me see you. So don't know Asaka. Ana meka gifty. So what do you want to show? Yen nyina si abro papa yaba no yaba the same level me boa. Say do open wonya no. Di open wonya no me boa. Manim gu ase awo pen wonya no. Gifty. Dey na me pɛ menya. Ah, si apa me. Dey me pɛ no me sankan. Wo sankan. Wo sa wonim nyansa. Me minim nyansa. Adwene e fɛ na adwene. E mani pa adwene. Gifty. Hwɛ no wan ka say ntia me. Na adwene mani pa ba ne ho so no ebi na wutirim. Etiri na so no. Me da say nyina ya bro papa. That time I me bo koko. Say, mami sika na me free one monko wo de hwe me. Wo de week kwa na kakra bi na abenya kwa de mama me okay. Me wo sampa. Be ma no onye adwuma. Ba wodan wo bi. Ni nyina no wanya effort ni nyina wantimi anye. Me wo fie onu nyina me no wakasa. Wanhwi me ba okra be bo amane no. De na wo so wo ye. Wanya hwe. I don't nya adwuma. Enhwe ho. Me nya adwuma. Untimi nya adwuma nhwe ho. Me ntimi nya adwuma. Ko he mfafo a omonyam mfafo benyam 8 months. Wode da ba chima dwoma ho mate twen bo de aton ansa no wodidi. See ya boni dwetire. Me boa. Ya boni dwetire. Dwetire be unu ko fa so nya dwetire. Na mi shade na ye. Mi shade na ye. Na me nya bibi ma ode o mo ho so. Masa. See ya pamu o. See ya pamu o. See ya ma enkuku obuo se dem o. Enya masem. Gifty. Me de minima na say akura no wo be he no. Oboa. E de yiri ma me sisi a. Oba me de ne ba ma. Fana ma me sisi a. Gifty. Na wa aso wa bi da. O be ko hunger strike bia ma ho Gifty. Me do nyame. Sase fasting. Me. E kuma be do no Gifty. Wa gari kro unya bi na wadi. Dia. Me dia. Wo hwe me. Me say. Wo so wo hwe me. E kuma be do no Gifty. Wo so wo hwe me. E kuma be do no. Me bisa so wo so wo hwe me. So mi se nkwasase mu ntina police station wo ho. Me. Ntina kro bia yesi police aban pete. Obi abebu obi kwase nti no. Yesi police station. Do obe mistake bia fa ne ko. Aban so nim se menya adwuma. Wo nya adwuma, obe ya adwuma. Me adwuma bai. Obe ya adwuma. Rabi o si ame na me adwuma bai. Nya me acha ko. Na wo kwa pono wo nwine kakra kra so oba wo ne tini mpo no. Yesi na ekwa ne nya ne de nya wo dia. Uko police station na e de uko court a. Ye bisa so ya adwuma bai. Me na mo no anko bia hene o hwe me ya adwuma bai. Ba wonya atare hye. Me se wonya atare hye. Miss kana me de to. Wonya asmare de sha. Miss kana me de to. Miss kana me de to. Ono na to ma mi o. Ye do kire. Ba bia oba be se ho no. Ho na me didie. Me ma ba be se. E na oba be se ho. Gifty. Debi mi nyawo na ji wani. Na me de mentina komo hu. Wo dia bro. Okay. You lie bad. Okay. O de hunger strike na sa se. Me hunger strike. Me mo dem. O so bi be kan o. Me mo dem. O be ma me madam. Baby obe ko bia. Ene, se da police for no many abre no. What be mistake ye be chew. Wo be che me. Mabo no achi me. Mabo no achi. Dem. Hwe. Mabo no achi me. Me de me sa kan. Me se me ye gidigidi. Wo be hwe me. Me me hwe. Ya guro. Me hwe. Wo be hwe me. Se Tiara hwe. What me a wo Se Tiara hwe. Me what dem. Hey. Wo be to start to me. Enye wo how you aka so onya adwuma na onfele who your school timi to aso onfele who do me kwa auto timi to yin okay mu nyina bi be kamo wo bi be unu na do sabon kum kasa kire mi ahun unu na do sabon kum kasa kire mi we na ya ba ni pa o wane ya ba ni mimi ni we no ya that time na na obutu so me da na ba ka me ye we ya hwe yo Bome. Na mo ya. When am ntimi fa me sanka na wo jeje wa no. Me si woni twama wadu me be fie. No wa fa hwadi. Me say wadu me be fie. No wa fa hwadi. Ja. Wo ye me say bobi maka ho. Ja he yo. Me nya no akodi jama wo. Ja he yo. Wanu aja na mo wadi da. Me ma consider situation no. Me ma consider situation no. I'm in love with you. You are in love with someone. She akusua. Se me kase me dowa. Bibie ni webe kase ntro na mitwa. Osoro ne asase kura di adanse ese. Me wodo a eni awie ne de mawo. Hwe ever since me ba bi hia wo fia ha. Bibi bia me ni wo ye bia ko kama fefefe te sa abdofo a Yankopon hye da boy ho ma ye ho yen ho eni e de ba wiase. Akosua nyoma kakra bi misunderstanding bi ena ekoso aya na wonte masinti to da bia na am wadwame nanso akosua wotwe mu tan a
me do na wo so do me tare wakoma na wo so tare makon na me kra de me de wa hye ba bi a aharawa no wo no hwe akosua ne me kan nyina ma na akwa akosi se me pe wo yi se ne me pe wo yi no wo so pe me yi akosua me de nya me di pa wo chewo nyinsan na wo ho no misrawo akosua yi nyinsan ni free ho se ne be ya efia ha echina bi omun konkohu na enkofa nim guase mra ne ye mo din bone na meso ye nyede ye mo mi din bone wan ba nie wo kan kwase asem ni nyedai wo so nyedai akosua yi nyinsan ni free ho mi nyinsan ni free ho ai wana chira sa me ana meka so me dadwene ho no ye di peace ebe wo dadwene ho Oboni ni biase ya. Oboni ni biase ya. Wo dadwene ho. Tumi afun be na oda atosa na o ma o san kwase adwene no. Ha? Tumi atantan be na oda so o ma o san kwase adwene na wo dwene na o betina ha ye ka kire. Akosuare. Maame ne ba no. Efre me dem betena ha. Nti. En wo busame sim matese wonyem nsi. Oye kra bo me suspect. Enti nya ne dai. Kosuam de nyame di pa. Bra mpa tumi de me fie de enyi. Kosuare. Maame no enipa bi a adododie bi a wahyehyɛ agumanimu no. Se saade we ye dai enya pipe ebebo sa nyoma ni nyina ye dai. Nti wo self interest ni nti no. Me ba na ehye me yam na me nim se me ba ba akoto se ye me ba se dankopon se na o de ma bebrebe. Fo asem ko oba bia wo ma bebrebe. Oba bia wo ma bebrebe. Oba bia so wo ba ba akopɛ. Udi oni baba akopɛ. Me fie ye nyinyi nsem. Kusua oni baba akopɛ. Me si fie nyinyi nsem. Kusua masade we e ma neoma na ma me ne de ma me no e ma ne ma me hwere me. Me di nya me di pa wo chewo. Misrawo mabere o. Se da wo de o gye nkwa na o dwene ho me. Kusua mabere wa asase so. Wo de na o dwene ho. From Cape Coast, Mankasim, Takoradi, Abura Market. Na me di asan be pia biem. Misrawo. Wati. Ese nguase mfata kan ni ba. Hwemanim. Ne hu mmobo. Ni se ngigo ni ntu bu nkotodwe. Kusua. Ntu maame no asase a wato ama. Ja maame na asase no me nya kwa ni maame na asase. Asase a wato ama me. Eni fie 2 bedrooms a wo hyehyɛ ama me. Akosua wo hyehyɛ ama me a. Ni nyina betima ye wo de awo. Betima de ama wo. Akosua mesrew. Akosua mesrew wate. Mesrew. So timi ni nsenu. O mpeme ba. Ai. O mpeme ba. Ai. Wasa ka ai. Me kasa me mpe wo ba wo. O mpeme ba. Sisi na me kasa akora we ni na ye mpe. Me yagu. Na ansa na me yagu. Na me nhyira wo. Options down. Options be. Woman 200 million. And I say me Akosua. Akosua ni pa boni ni sa. Adwen. Ade we na wu ye fro ama me no mienu nyina ye hwan ha no 200 million. Me mehu se wo no. Why wadwen so wo de agine wo otiri mu no te se wo ye smarter. Me mehu se abrochie kra promises se wo fa me nko no. O de ka so de me nko. Wo boa wo fa me nko. Me do be ko. Bi ka me bia. Na twa plane ticket man na me nko na me nko wo. Ichina ya mo passport me ti fie mu na me nya passport ya. ya. Fu akosua. Ana me say. Na nyinse yin. Ana me say. Wo de te me kwa me tu kwan ya obi ahu. Ntu de twa plane ticket man na me nko ichina ya. Ana so this kan me man. Akosua. Oba me do pa wo de sa di we di me di. Wo ma no ma bi hore me akosua be me ya. Wo fante. Wo be twa ma ko ichina na this kan me ma me. Yi ba ko me pentam o me pentam te se me da wo sa na. Nem se na akwa ne prepele me. Oh, play. You flew na me first can ma. Oh, ana o disika me na me yefri hu. Kusua yi flew so Sha ka se na. so we yi flew na chese usika wo ma wona. Me. First kan ma me. Na me yefri hu. O disika ma me yi, ene ya me yi. Edro na se nyin se edro se. Nyin se edro se. Na se me ko to ya me ba kwa sha, me ba kwa sha. O na mai. Ma miska na me yegu. Be me hu ni me. Oh, onye obehu ni obeyo. So be jiska san wo yegu. Okay, se me fa. Se me kwa me fa. Ada baba na me yi. Ama se me yi. Ni nyina ye to ho. De be hwere no na japade a wo se be sifia wa no. E be hwere ni fa ma ho. Me papa na me po. Se afi enkofa enim guase. Anyim asem wo na enim guase ne ba wo fie na wo si no sanka. Wo sifia ma wo si mama wo nyini we hu.
Akosia. Nti ma miskano na me kwa minimbu. Me do. Ni woni me ye no. Akosia we nya. Me na fa ufuni no ko fa kwa na nya kwan. Tam le o se ba dada me bi meti. E be ye me do. Odo na me diada. Nu dia wo ye wa ibra. Dem diskan we ma you mean send free. So the mamia, o diskan base e be to me nsam. Ana o meti ale to me phone so krin na me hu sa ba ade. Ni se dress ya. O de me ma 100 Minyo. Ma oda ye 15. Akosia. Ada wo time ana. Eh. Ada na baba be pie fia na obi a me ye odofo na afẹ preko pe mada na otamfo yi. We no 15. What kind mate so ama so dey no 1. Msro. Ma 100 million wate. Msro Akosia. Mate. Akosia msro. Bibi se meka dey ya tua na me betwum se nko 100. Meje 100 no. Na 100 na nke beka ma na you 2. A question. Question here say small madam. Then e koso woni small madam te. Baby. Bibi anko so. Na sa no. Me bu so asani ma no na ya bibi ade ai. Obaji 100 million. Send meji. Woni ni mi onu. Wi anhwedan ba ku bi na ye yinso eno kura na ase. Anyi. Semi ka ta crazy. Hey, ko fante, we are fool. Inti etimi zi abrewe yi ese zini baka ho. Ana nim se moja fra. He, wonim se moja fra. Inti uke se nyame masem ne kona maame ne tise wo zini ba na, de na besi. Ana yin pa fon sa. Obechim. Inti e japade no sabe ka de. Wo da fam se ka ma modum se ka ma mi asa. Fam ne ho de me chira. We are fool. Ebeja. For Fabia me meji. 100 million. How the magic come. I'm in love with you. You are in love with someone. The truth is you are mine, and I am yours. Stolen chef, stolen chef, stolen chef. Hey, I won't cry. When you baby.